onipa mi woni mugidie ena me kohia obi o mabrabo ma nipa kro se obeboa me ena me so de me woni mugidie ne nsa ena me de kochia nipa no se nipa aso mesi so obeboa me o ekowie echi no nipa na ba be ye baako no mayi mesi nchen emwa man ne ka so de beboa me nyina ade amanye lucky wo ho ne se de me de kochia aman no eye oba na afi de emwa no ni nyina e ko oba ne ho hwede nchechire mu ede mi akwa akogina abrabo mu nkomo ye hwadu eto de bia momye nto ya no na reka enipa bi nye mene wo na akasa no etoro bi enipa bi a wo so ne nsa de na kwa akọchia wo bi no se woni wadwene woni tiri mu fa wo ho a anka wo so ne nsa mpo na motu anamon se wo kwa akọje nchia wan so yi a opportunity e wo se ba wo ho no ebe kwa akọdi ni ho woni ho no mo be wo chiri poto esanse ade a ye wo dia no efiri sa ade ne be ye wo dia nyina wo pa mo na ba be ye wo no dia eti wonya introduce ne pe wade afiri wo nsam hweyie ansa na natoa no nsam ne so no ma memfa akonya we ese so na mo ase wate nyame nhira mo me birthday no hyase enra na sede mu se we hye me mo celebrate me musi posti me video samo ye ma me emu akyede a eba ye emu momo yankopon mu nhira mo mo ma me hunu se enipa hu nya mo kyerɛ me wo dɔ pa nyame nhira mo nyame nhira mo nyame nhira mo yankopon mu nhira mo eso mani messages na do so ana me ntimi nkai mo kyerɛ me se na wobri ye bo a mo dɔ me emu mpai bo a mo bɔ ma me kura mpo a me nim mo a mo frɛ me mo aka mo mpai bo a mbese mo bɔ nyina mo betimi abo aka ho bigusu di a me nyandi nwie nyame nhira mo ene celebration na ma celebrate me no eye me fedodo abrabo mo nkomo ye ho aduro introduction ma so ne nsa de na kwa akɔkyia nipa na opese wo boa me no ekɔ wie akyire no na wa fa mechi no ni nipa na kwa akɔye baako ni nipa na yi masi nchen na ode mwa na wo so ode ma me no na ode ma baba awa no may your soul rest in peace ababa wa me kana semi enye se yemete bara wato na nanom wansie do yankopon fa ne kra ensie yi minim opportunity bi a wonya ne wa abrabo mi a won hwehwe wanimu e che akura asepono a wo pese wo de kwa opportunity no wo pese wo de kwa kire wo badwam ade ne nya nsipi wo pese wiase nipa nyina ete na de wonya ne mu gidie no wonim ne tiri mu asem ye kwa ye bai ye ni nipa ne bedi nkita ho nanso hey etuo mu osum okuku sekusuru nipa ne jai samai minima baba awa bi a nyankopon ye na dom awurade nyankopon ye na dom om ye na mfofo mienu ena dako bi om ko party bi ase na om mienu nyina ekohia anyimonyamfo mienu bi ena we simeboa we om de kia boaboa mu akwan bebre so ena ekɔkyerɛ om mienu nyina efia kɛse mienu ena obi anchu so di opena papafo ne ye mienu ena ema na mfofo ne so ye tu ena baako ne ye chair na se renovation bi anhye dani honom tie se wo magina so ato ama no a wa sha ase ates na wotwe ye besi mu ne krampo no na okwa akɔboaboa no ana se okɔboaboa no ho krampo ana wo kwa no no baako na oka wona renovation bi wo ho e wo se ye renovation bi wo fie ho enti wo hu fie ne so kama no so be ye renovation enti wa ma ma ni kan ye ntwea dan ne ka ena otwitwa fie ne pictures go ne phone so oba ya na obetese mu tese kase abonu mu na o friend na afofo na danfo baako bi na o de chance minipa no osi okoto fie we si amame o won say me bia amete no e wo ho no me yentu me bia amete no me ye comfortable but hanom no ye better che bia amete no na ntihwe me fie se de sitie nyame ya adem o se next month kwa akotua ka na afia ye renovation bi ye renovation na ansa na makom na danfo ni ke fie ne sa na say mi so mi wo nipa bi o ono nipa no wo no de ababa wa wo kana se bi wo nim sa na nipa no mi so mi wo nipa bi wo so oto de ama me ba wo dan ye de so chair me de no abusiafo not knowing say girl na walk kan asema chair na danfo no onu ni nipa na walk akoto dan na mano no na danfo no ene ni nipa na otwem mpana wo mrekura woni nti wode dan ni chair ni wie ya omodi nkomo wie na danfo ne fa chi na okọ man ne ho no se na wona wo se okoto dan me ni pass me se no o promise me na waye obi nim de esi wo ho e ko wie chi ni akoto dan ni mom ama girl no Gana me kana some ye dan ne kwakere no se kyena e na ne dan ne ye beto de amenim one papa ne krampo ntemu asei e bi sise me ne wo kasei ba na danfo na wo ka ne ho no a wo no ne to na na reka nipa mienu ne de wo kwakere ade no wo no wote dan ne mu siesie e kwa wie akire no na danfo na de pictures ne kire no
entamu ono mo area ba ene yakoto dan kese so chen de ono kwampo na nke yeto ama no ono de na enya ama so okọ fifi mu ekohwehwe mu no na chese ni kunu na nanse nipa na wonya no a wo sogu na no nkakra no enam ono kasare ni nchechire mu nti na danfo na fa echire ene na etwempana ama wono papa e wo se yede ma no opportunity wo se wonya no na danfo na e benefit sister bra o kasado do to de bia abrabo mu nkomo ye hwadu introduction bi yo a ehu hia ye woni pa bi yo hono mu a odwene oyedibi ma me nibi onim se bi krampa wakwa koja ba bia na asa wo de na ko ba bi opportunity bi ba wodwene adwene da ne tirim eto bi hono krampa wan introduce na kire obi kwa no so wakwa ye no ena taku na ba mu a o se bia me nua sempu abi ni wa fa ncha okra nko mfa nso wo hwe but ye wo bi hono mu a wo kura wo ka asa ade ye wo de awon kofa no obafu ochi akwa akwaje nti wa wo bie wa no esa tese mu kira na dia ene waje afiri wo nsem ye de wo sika be dwa nanka afia ye besimi busumi ye besimi na wotwe ye besimi eda ye besimi senka wo be jai kasa be biribe no introduction hu hia no unya ade anade aba be kire obi hia wo ba na wakwakodi wo nkomo ade bi nya mamu no watesesem se wo be jai se su ne ban no a ankanyankopon be ye wadom esansa to da bia wo kasa doto na wano asem na ma wo de so se de wotie ankanye se ne wabra boten ka wo ko wani mu chense enso da bia ade ye wo de na akodi obi nsem wano asem nti abrabo mu nkomo yeguso ye hu aduro introduction bi ono me hu hia wo afia ye be wura mu medofo ma yense sa wo bosumi ye be wura mu ma yense sa wo na wotwe ye be wura mu ma yense sa wo ma yense sa na nipa betire mu oten omo mo te sa na omo nyoma de so mbesa kira ne nso na omo bo omo hene eno obo enkotia eno obo enkotia eno enkotia wobo sister bra what is sa kira ye nyira enye perfect me ba bi wo me ye me hu adu ne jai se wo bo akutia no sa kira abrabo mu nkomo yeguso a ye hu aduro introduction ye kwa ye be ye ni nipa na be di nkita ho sabi impreduasa enye ya na enye because ye nipa but wo kan sama kire obi a aya achabi wo chechi nsem dodo enye bone se wo ba be di adanse ye wonya kunu wonya yere na wo ba beka but nipa na wo ka che na se be bia wo je na wo cheche wasem no opportunity na aba no be bia wo je na wo ka e wo se wo hwe yi nyanyina so ansa madienka yaka che no mane mbrem de se wo nsa beka na manka wo nsa kansa nyam so de yaka che wa wo nsa nyanka ya na wakeka na sai enkosi da pay medafo enkosi da pay ena me no mienu ye ni beba ye ho so na obri ye boy ye medin akono councilor no ni nyina meje so afia ye besimi busumi ye besimi senka me no mienu ye besese yesu ene ye ban ye ni yo ene ye kasa dodo na anke nyankopon bo sha wa hye no anke bebem wo mere kra ye mere ho kasa dodo no mum ye ntwa so kakra maka mi leso ne nje wana odi a cheme panifo si due ben na etwi ebiemu happy birthday to me na me koso akase nyankopon nhamo mo wish mo present just say the must celebrate me must obi me picture ato ho obi a tro comment just obi wish me just obi bomb pai ma me na mani asododo emu asofo akase ne nketoa emu mani mu mema emu mofra mu nkokoa just say nyame nhram ma ya tie dodo kasa me ka bobodi a ade be chiasa I love you all na na obri ye bo akasa dodo fon son pem me kai man kan ye bi ho fa ncheme me dase